Aisha won the first time no Otafomafo Echo I'm on say the prosecution of Aisha 1 is not in the national interest. And bring you happiness. And bring you happiness. Make statement, it exposes us to closer embarrassment on the international community. Actually, na Ghana, would be told justice. Minister T processes in Parliament for ministerial censure because Nifa Bako on to mean Jina and Kase, Yen Ghana for say Obi Tiayamra, say Obi Ye Adevi de Enfata, Yen Fanun Jina court, my court and the assembly mayor, but Yan Kasa, the Bafaya Dream at the Portus and the Pocron. And then about that thing, how seriously Aisha one takes this country. It were a country of jokers. Charges there from a legal standpoint of view, charges no doso. Oye persona non grata Ghana high because you see yam penu Ghana into the deported. The fact that ultimate call in the neighboring country, yes, or Togo, from Togo no Adi Ghana and the false name. And one kasa the oye. Number 2, you start to say Oba Ghana or called register and the National Identification Authority as a non-resident citizen of this country. And this is so charge you because what documents did he present to the National Identification Authority for her to be registered as a non-resident citizen of this country? Charges be free. In fact, Chinese, 2 Chinese, they already can who facilitated her entry into this country? One man, possible say about Ghana. We need to look further to rope in all the people who are involved. Say okay, say can I say no? One person how do they know that the gold how do they know they need collaborators? Who are their collaborators? We need to look further and deeper to be able to understand the ramifications of this illegal small-scale mining. I was here, I shall want no. And now what I in Facebook or into one young who never had here. I shall want I can want someone. And now that's one na can I swear for? Now her and Sassino about the Bobra Soyera in Safuseni, and watch us and say Kuramuna Sompa, and the Anyamu, Nasa Baba, where Yafne Yamranwa, and show my Ghana will be Susuru. Na e was an common one ye gusuya ediano na e ho sam kakra ne se football bosomino e na asanwa na ebra eja osan ba Ghana ha biemu a asanwa na ababi obeso ne din so no ya wo ba ye football bosomino 2022 ha ya obeduru ye no ano ana onya Ghana card bi edin a na wono wode ye eye Juan N na sa Juan N no ene edin a wode enam wo na enipa miensa ya na eka no ho no ya kire wo mo no ba ko de Juan Li Hua ana Juan J ana Huai Hai Hon sani pai ana eka no ho a wo mo enam wo ne nyina no eye se de menu abai adi ka kyerem nti ye pese ye din komo kakra wie na ye tensem biase pa owura kwadwo pepra woye woni a woye amramdwuma ewo nkuma mu no woye obi a odimu akotere ye pa no mo kasa etia sasa de ne masika kɔ no hatwen nti pese ye din komo kakra obani Sompa FM so ne nyame asomdwe nka mo minua enka wo papa wapo mu bɔkɔ de ye nyame adom ye de nyame ase papa se say de abetomu ni o wadawro ma adwuma yi ye nyina ne ye kakra be na mo nso maboaboa no fa ye nuaba asanwan de yi ho minua edin ka ma minche wetie fo na minche ga na mo nukwe Aisha one de enye no bagala na it seems a communication about the brain no it doesn't tally. Yeah, deported the first time no. Okay, 6 months for paper no buy. That time mobile no around engineers and kwa. Na oyejuma kakra na ye hu dedi na oyeden osa I call back to China. And at this time there na dream say wababi hu say ade nanya de mu ani you know oba with full force and also by
No, from your checks there, it's almost a year. Oba Ghana, was starting in Jumadi, so obey Galamsey, no. Minya, Shawan. It's not about Onunkwa. They are Ghanaian collaborators, Omokahua. I want to say a fishy microphone out, especially big hands be woman or more buying. Yes, or illegal mining, or Bagana. Your forest reserves are sacred, you know. Or the excavator kuguma, or ye mojuma, ye cochino. Na communication ni kwaba, you know. Yentumi bisa say forest reserve ben an ocean. Forest reserve shall be a friend numerous forest reserves. There was summer boy, and about console or that one. The car or use or buy a Land Cruiser. Number no na mi kakra. But over Land Cruiser name no. Presidency sticker, office of the president sticker. And I bought San Land Cruiser no enim. Or didn't you media or coba debia. As a matter of fact, yensa sene yensuya ese ni no. These are collaborators and I'm no kasi. Almost say yensu ni yensa se. Oko baby to say Papa Forest Reserve. Yeah, what is a school park. You are no. Sisi ameno baka say China Fushima military no airborne home by. And the way the ever say and it's unfortunate say ababonting. Now even say the isichi no na fi na ababonting no cry no no more say they be same. The body say na fi na buying boom cry no or the babot is a chine de na court acquirement. And only whistleblowers be a say ya be ye hunde de na etumi aye de aba abonten ubeka ya first time e che no ye hunde de say uko be important ya was say ensase ni nyina sense yo nyina ye ni ashawa na ngaze din ko ka che say obi no obetumi ten nsaka no ampeni ampa nche bia na nation no efale no le prosecute say juma ye ni de aban ni hu tumi so obetumi prosecute no na yetini kotumukura na mfaso be na Ghana benya film a whole senior minister in a casa assembly the gentleman say ya chene na say ya de ne fa sa akwa no so a Ghana ko ba se berebidu ne ye se ko pesika wa China wa hwa na ebu akamti yes and only a time and a person no hydro loan ye de Ghana tika etwa plenty kit man ko ni krom me no ka say bisa say see no hydro loan yensa kan na yensa kan enya de yensa kan special. Do you think so no one dey papa na obi na friend Sompa na ono to me or power na buy na so and for that matter or you invisible be into me fan sanka Mr. Peprai yes sir what aroma ya ye wa nyina watwe ya adwen asibibi so pa o say asanwa no aye ka ne ho asam yi oba ye kura no keka kɔ nanimu amfie mienu ne ade ani 2 ka so kura wo san de nam kura no ahyenso de efiri o mampani atena ye kura san wo ka no ho a ida se bia se ka no ya atena ye ho ne ye de ma no anase bia wo bi ene wa atena ye ho a saa ahyenso de no de ama no a wo de ahe ne ka ni mo wo de nam no ene se ye kɔ hinie na minya atefem say fight galamsey as we speak now omo yes say the fight against galamsey na show mo sa no omo no mo ye neck deep omo galamsey no mo ye enunti na Chinese for no eye de omo pe he ko be bi ti say Malcolm e apia ho obeko no China for no bebre o omo titi cars akese mu a omo ye galamsey a omo cars no sa office of the presidency stick ye bi bo omo ka enim not only Aisha one. And you know, do you think say yes say you be a friend community mining? I listen ka scheme me na me dey buy and I buy school say you be launch the ama communities no various communities no mo so to me in employment. As we speak now, sa community mining ko be to say in fancy ya launch bi o kunzu ya launch bi o other places ya launch bi ni nyina ya launch the ama China for. And you know, Minister Bejina Hobe Lanchiwi, na China folk ye juma. O person chere me say, Aisha wa munyu ma de no mudi na nyo mwane shate.
na eba ne say ya owura pepra eba ne say ya ne call court a ye kire say nyame ya adom a September bosom de toso eduna na ye nsamfa ne mra atemu odwana ni mu no na che say based on the wode ma ye ne nsam a ye keka bom nso kire say enya de say ebetimi akosi baabi afiri say aban no ye say de be ya obehunu say Ghana fo behunu say wo tu ho na ma obi a na ifi say ebre de ne call court kora no kwadu na ye de bon no kire say wafa kwan a wo ton amanamudwuma mfidie ebere a wonni ho kwan se wo so ton saa de no ene de asare ya betom nti se ne se enkosi baabi a wana menua ebeda akosi baabi ade ne bi e ka se Aisha wan wo nkofo a omuhye ne chi o ade ne engine po na ye hwe nipa oni omo edi nkomo a omo ha bem nipa oni omo kasa na de etwa wo kra ne say yes Ghana card wenye bi unim sa de ya bi ya bi na was wasesa no shape card and e wo Ghana card ba ni nyina is almost the same na no kra no otumi sisa ne din uti but no mama chu wa this bi so I to say wo ye o passport is here you take your fingerprint sa non citizenry card no and so you take your fingerprinter when you do start photo na you all details na beba ono so no aye bi dadansa na ye deport no na bisa hu say when you di enimu uti eno ko ta de no ye de man no so it means they are hands there so eno mu she na chi ena ma ba ye no aye no ho so ono de sabi Ghana ha no obi ntumi nka na sem na enyo no nko a other Chinese they were Indians or more Ashanti region ne other regions are omu de omo ayo omu se omu ye kebi nkebi secondly sanko for no my so omu de omu ye untouchable the open omu ye o my way forest reserves be see and come forest reserve could be so konimre or all these forest reserves in China Puguma you protect them is any atia China what about other governments or mono galamsey no omu ya aban nimpe for na protect them and you no kwa na illegal mining no and only before be there assassin no yes weduma no one concession o se ni nyina ni ntumi kan because Aisha wan ni assassin head ya penti assassin na wakwa enkomo die me se ye be di ato aso a kopem se ye be huru ba bi asem no ankasa ebe kwa kosi efiri se ensem bebere wo akire wo se ye busa na ye nya no yie efiri se oman na ye wo mu no ye woni pa bi ya bo wo mo pa se mo hwe se hwohwo ba wo man mu a empomo ba cheke no nipa a wo ba ne die nti a wo ba wo man mu ne ade na oba no watimi akofa ye hye no so ho ba bi a mempese mebo hodin watimi akofa ho a wawura wo man mu de papa wo de mayen fansi e bedi nkomo achi wadawroma ne das ba nyame hwe tifo nyame nshira papa wura akwadwo pepra woni a wo ye amramudwuma e wonkuma mu no otimu akotiri yire pa wona na wote se ne 18 nkomo na nyina no yese de aba asanwan ababio ya wasa ababio no ne ho nkomo no a ana yeguso ya yedi premto rekase na yeguso a yede ma wo ye to ansem no so ye to so na ya kwoma so ne ewura ote jei akwa kwodi nkomo ne ko bi so adekrat akwa kuma GP ya Ghana Environmental Advocacy Group won mo ka ho wo mo koye won masem ye tiawa manfra fo no a wo mo ba fra ma Ghana mu wo mo tu fuma gudie wo mo ye nneoma nsem fata na so ye de ani hwe wo mo han no safo no nyina ye nche wo mfa nyina mra no ye roten ma han Ewra apom ye de adumo na mso ai ewrade adom wada ma me yoba o nti me de me say no de ma wo ha ka ofre me just say esan se me mpem ho asem se me mistake da bia no a yanko yanim mo krata mo de akoma IGP no ma me misasa de na ese mo hwede afiri ho me da se krata na kasa ma ne ho nanso se wo bisa de a na ye bisa IGP se emra ewo oman yi mu no se ye shemra at least so be a diso into ono ne outfit IGP security outfit no won ediso ana and ye bisa to ne general so se emra na ya hye no into ono so odiso ana esan se ne obi enim ni se tete no yemfa mra form tete no na udi anyambrase mu kroma esi etwa wasuo etisi etwa wasuo firi ukru a wutimu a o mma kro no hobie mu da
umfa kuntrasi untimi makrum okrada kosi se bia obewu na adentina ya deport obi na watimi abagana na obaye nso a emfumsode na woyo ye no a enti etwa na suo no eno an wasan ba oyo enti eba sen na sase mi bae na so enu titiri nti na ama magina so a mode krata akwakoma IGP no be ba you na ye ready esesi ya no mo hu ne se anyambia manfrafo ya China fo ka ho bi no wo mu di Ghana fo ho fe wo na ewo akwan ba bi so enu de se da ho pet se wi abo esan se mi nyimi ni se Ghana ni betimi akotra China akoye nyambrasem bi esese yede ne court ne yede ne kotum ne aka kire ne se mu de mama no nko na wokọ nso a eba Ghana ha wasan akọ China ho biem akotra wan hwe yi a kan ye beba no ebi kura wo bayira wo system num you can get messy in the system ayenhu baby abefa they will never allow that on pene sa asem so da China government on pene so da see a deport na we see wafa kwan so asa betro manum na se wutwa counterfeit China currency na ya chiwa na ukoba ya wasan so abeto mfidie no san twa counterfeit China hobiem wan kasa kra ma utiri so obeko memu ya ha ne de ye yan kasa yedi ye ho few esan se emra no a esese me ne wo eboa ma ye yo no ye moa ma ye nyo esan se IGP nkran enti wo no a oba besin twa mu wanim ho no wo landlord anu so no oba besin no wo na wo ko heva e na wo yes ade wi na sa na tie mo be kai se ya ye press conference bi abisa se institutions in the country no one kasa no yon adwuma na we took the forestry commission to task minerals commission na see a press conference and say odipa ye de embargo ato permit so in forest reserves na wa magia the forest permit say ombra atiwa for forest no minerals commission odi ne ho so ana o republic regional republic ana say wo mo kura na fa ba bi ne yemfa so bo mo wo mo agencies na nkasa no they are not up to the task baby okwaje Ghana card fufuri enkrofoko wo ho no esese edisam wo nyina no nso ba court be ansenti won ahu no wewede awon asama ne Ghana card fufuri si deport onipa no enti yen nkasa enu na o mampani Roland Zada o kan sem na o kokan ya edi ensese o si abo no beka wa no frentuma disesi ya no a mode krata akwakoma IGP no mode mani bedi akira kosi dabai mu behwe mu akosi dabai kwana bra ho nsensem bebrebe wo magana mu enu de kwana bra ne de papa bia no to nwum wo Ghana ha wo kwamre kon wo su pimpia o krata ndu abani enti en de ya krado se sade achi ne wo nkwam nko ade asem bi a ya maso no ye bedi akira akohwe ba bi kokosi eti so nipa kono wanti a adasama behu se ye kan na wanti ne nyese ye hwe me ha ne kose ya nsan ne aka enti ne yefrase ya ye kan ayoro tie je ye ha bebre mayemfa wonsi na monsom nkosoa na muntu sa na mo no sane be ya Ghana no ankasa ebetumi afa na tuma pade afra wae medasi I was your phone yana na kasa ye ya Ghana Environmental Advocacy Group panyepa ya wodemu tintimma wokoni mu yewra otia jei ana wacheche mo se manfra fo no a wo mo se wo ma Ghana yensuo no e wo se edum gina Ghana mra no Omampani na nado dankwa ekufo ado oni omai mu sade adi kan abom kase ewo ebabi ya atwam no na ne nyina se okodi dwuma ewo enkofo aman so na United Nations insiamudie ya mpempe ni wotadie efa ewiemu ensachara ye ho no eno na de opani akopiem ewo ho ensam bebre ana omampani na nado dankwa ekufo ado wode atodwa ewo dwumadie no ase pani na asam nyina ene se ebra so se ewiemu ensachara ensam bebre ya yaka ede afa ho no ye hwe se ye betimi ama yensam a ye ka no atimi awie payo se ebia awia ebo kwan ba de befa so a ye betimi dane awianum na timi abo ya setena brabo mu ni ade ensem bebre ya ye ka no ye hwe sa bre ya duru de ho se ye hwe na afeso yensam no bebre no etimi ye adwuma o mampani na nado. I thank the conveners of this summit, the Global Center on Adaptation GCA, the African Development Bank, the former Secretary General of the United Nations, Mr. Ban Ki-moon, and His Excellency, Monsieur Macky Sall, President of the Republic of Senegal and current Chair of the African Union,
for the invitation to participate in this event. I would like, for my part, to associate myself also wholly with the sentiments of President Macky Sall about the failure of certain vested interests to be present here with us at this meeting. This is a critical moment for the African continent in the lead-up to the African Conference of the Parties, which we're also calling for very good reasons, the Implementation COP. Excellencies, we're aware of the current geopolitical circumstances. Food and energy security are at risk across the world. Inflation is rapidly rising, and the climate change threatens the progress we have made, especially in Africa. COVID-19, which resulted in Sub-Saharan's first recession in some 25 years, is still hurting Africa. Some 26 million people fell into extreme poverty, and 30 million jobs were lost due to the repercussions of the pandemic in Africa. My country, Ghana, is attempting to use our own fiscal resources to address these risks. The same is true for other African countries. However, the growing food and fuel crises are limiting severely our fiscal space to respond effectively as the cost of borrowing goes up prohibitively and access to the capital market tightens dramatically. Africa contributes the least to the climate emergency, responsible for less than 4% of global emissions. Yet we are facing increasing and more intense climate-related extreme events. We are indeed at a crossroads. If we want our continent to thrive, we have to adapt to climate change. And to achieve this, adaptation financing needs to start flowing at scale. Climate action must not become another casualty of the complex geopolitical era that we are experiencing. Last year's COP26 in Glasgow was a great moment of hope, with its pledge to double global climate adaptation finance by 2025. With the implementation COP ahead of us in just a few weeks in Sharm el-Sheikh, in the Arab Republic of Egypt, now is the moment of truth. Omampani nana adodankwa ekufuato ana yetenenkai. I was your for tap will be a Piemontan Soma. A one some work de Japa. Na Sate Punuabano. If Sika Samuels and Sembi Europea Stadium. And a quadro Jantuaya or no multimedia no Nijuma. And in the Pebia one more cajon and a mute pia. Just aqua mansion as I ever 20 when you couldn't tell. Now, Yampa say a baby prayer when you can't send a woman tea. Mummy and Quatia Pia Stadium. A audio in Maraya Bar. Yana ya Boama. Ebedim koma fa ho. Abusafo ye bomoden sa ye benya tape no de amamo na sane ye de nka aka no fidie ne de ye adwuma. Eduru ma bia na fidie kro no a na se bo no hwene na ebu ne pa e de kire ye yi. We no nyina aka adwuma no ho bia ye adwuma no mra. Enti ye guso ada ye ye bomoden ye nkore ye kwatie tape no na ye ba Yana bo ma bedi nkomo na wa cheche nsemu e de akire yen. Na esa wodi woni pa di nkwa asa mutimi kan kire no. Ana na esa wodi woni pa di nkwa asa mutimi kan kire no. E di alagi sa ne bufu yi. Na me wo se ai bo. Ana na esa wodi woni pa di nkwa asa mutimi kan kire no. E di alagi sa ne bufu yi. Na me wo se ai boy aboye eye adwuma wo nhire fema ne ai first case and the boss di $2,000 asefa koma abante na case di 20 million count wo wo de koma no se kwa na fa 20 million na case kan amount o ke ka kire nkofo me wo na wa ofre me ka kire se ko jojo antwa ya $2,000 o na me ka kire se hey Abbas asebo de phone so kura na se ka oka is the name phone DNA for the security for etapo enti asebo wan se oka no so sa na nya mengo kwa no aka kire me no aka kire pa mienu miense bi enti be fair boy na ko jojo antwa na se wan hwe a Abbas be ma radio journalism na ko wiye MPP for no tese do mama businessman bia do 2000
abusua no kyese asɛm no tape no wana mutie ye no na ɛno nti MPP amanyɔkuo no communication team yɛ wasante mantamu one my friends and trophy wɔn sɛ mo mena ne wɔn nsɛm ka nsɛm bebree hyehyɛ no mu a ɛwɔ se yi pie na Ghana fo te bie na yɛma no bɔni na na yɛ ɔbɔ amale bi abɔga ɛne wɔ na na ma han ɔsɛ me joso ɛwɔ no wi ana no mo sesɛe yɛtɛne sɛ akɔsoa sisia na press conference MPP amanyɔkuo no de hyehyɛ so wɔ Kumasi abɔnten so yɛ True Bind Hotel na ɛkɔ awieyɛ na ɔmo nso mo ka nyinaa yɛ tiawa sɛ enkosi sɛ multimedia management ne nkyerɛ FM management ebeyi na nakodwo gyantoa afiri hɔ sɛ saa bribe nsɛnsɛm no ɛde ne su ɛne ne ban bi a ɔda ade a egu nsɛmtwerɛ adwuma no mobeyi na si nkyɛn no ɛnya de MPP amanyɔkuo no bɛkɔ political show bia ɔno na nakodwo gyantoa no ɛna ɛdi ho kyia me saa nsɛmtwerɛfoɔ nhyia mu yi akɔsoa mpanimfoɔ atwitwo wuru apepia nkoma a ɛdi ntintima wɔ MPP amanyɔkuo no ɛwɔ Ghana mɛma se yi ɛna ɛbɛɛ bi woyɛ regional executives ebi bɛɛ fie no a yɛwɔ government appointees ne former government appointees a MPP amanyɔkuo no ɔmo mu a yɛ ne mo kasa yi ɔmo ɛwɔ dwumadie na sɛ Dr. John Osei-Bobie Professor John Osei-Bobie kane no na ne MC ɛwɔ ɛyɛ Swami ɔmo nkyɛn wɔ ha yɛni nkɔmɔ kakra ɛmfa asɛ ne ho Prof obi bɛka ne sɛ NPP party no mo nsɛm yi mo boycotting Nhyira FM because of Nana Kujo Jantua no ɛnyɛ sɛ bi asɛ mo yɛ too tough on Nhyira FM management ne Nana Kujo Jantua yo meda se metia atiefo nyinaa no kwase menye Nhyira FM bi boycott per se na mo programs a Nana Kujo Jantua ehosi no ɛna yɛ boycott in a sense sɛ obi a wasa ne hene so sɛ ɔno de di ogyina na ogyina to the point sɛ afei na ɔne MPP foɔ no ɔne yɛ ba bɛtwe deɛ na saa nipa koro yi asa hosi program no asɔre akɔtena so ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛyɛ fɛ in dealing with you wanhwɛ yi a ɛbɛwie aseɛ no na ɛde abufuo ne saa nɔmanɔma no ɛna ɛyɛ adwuma ɛno nti ne yɛayɛ ne sɛ ɛnkɔpem sɛ mpanyimfoɔ bɛyi na please do political program no so a ama kwan si yɛ mmra bie no anaasɛ ne mpanyimfoɔ bɛtu anamo a yɛn MPP for ɛso yɛn ni no yɛyɛ adwene sɛ saa particular programs a wɔwɔ so deɛ ɛnya adeɛ a yɛbɛba ɛkɔba sɛ kyerɛ yi a yɛde nipa aforɔ ba bɛtena hɔ ne yɛfrɛ yɛsi yɛmmra a yɛbɛba yɛntia Nhyira FM ɛne ne programs ne n'adwumayɛ no na mu aberanteɛ no amsa Nana Kujo Jantua ehosti no mo boycott exactly that's perfect na mo se mpanimfoɔ ɛnkyia aberanteɛ no nyina nkyɛn no the multimedia management ne Nhyira FM management anya a mo bɛyɛ dɛ oh sɛ no deɛ yɛdi ka wonyi no ase yɛ mae ɛna wo so wɔ atiefoɔ yɛ a ɔmo so pɛ the other side of views ne wo a ɛnti deɛ asɛ station deɛ wo deɛ ɛne yɛ so party ne yɛyɛ deɛ enti deɛ yɛyɛ pɛ no ɛne ɛbɛyɛ wɔn ma take step biara no a ɛbrɛ no so a yɛso yɛbɛsi yɛn ho fo ɛfa wɔn ne wɔn dwumadie nyinaa kyerɛ sɛ deɛ obi a wɔretrɛte yɛn na sɛ yɛde asɛm abɛto w'anim na wontumi nhunu sɛ sɛ wotu anammɔn bi a ɛbɛma nnipa no anya nhu na wasakra a sɛbi yɛyɛ nnipa obi ayɛ mfomsoɔ na mmom nnipa a ɔyɛ mfomsoɔ no ɔsesa no akyere no wone de tu anammɔn na weideɛ wasan ne hene so bɛsi nnɛ wɔ so deɛ ɔbɛyɛ a na ɔbɛyɛ to the point sɛ wɔ se afei koraa na ɔbɛkɔ taagyi a na saa nnipa wei ka saa asɛm wei kyerɛ wo a na wasoa wo ho ne wo communicators monkɔnkɔtena hɔ ɛnkɔ ne ne ɛnyɛ adwuma yɛbɛto no no yɛnim nti yɛntumi ɛngaranti nti ɛna me yɛ so yɛtu saa anammɔn no ebisɛ ne nsɛm ne nanamontu a wɔtuo no ano ɔde ɛne yɛntumi reske communicator biara sɛ mfa wosoma communicator biara so wɔnkɔ a ɔnkɔ sɛ ade ne si yɛ mpo no antɔ akɔ so ankeka ne nsɛm akɛsi a ɛne nka amanfoɔ bɛfa ne sɛ o yɛfa no waa ba wei deɛ wasan ne hwene so ate agyina sɛ afei koraa na wɔbɛtu nanammɔn kɛseɛ so ɛsɛ di atɛm ɛne na wɔ so yɛsu yɛtu yɛn hofoɔ because nyɛnhyɛ sɛ yɛnkɔ ne program saa na ɛteɛ Azafo nti Professor John Osei-Bobie ɛyɛ kanea banka tepani a na ɔhwɛ ɛyɛ Swami Kupon ne nyinaa so ɛna yɛte ne nka no na akɔsoa ɔpani Dennis Kwakwa a wɔno ɛna yɛ communications director ma MPP Amadukuo no ɛwɔ Asante Mantam afei no nsɛmtwerɛfoɔ nhyia mu ɛnnɛ wɔn ɛyɛyɛ no wɔno no kasaeɛ ɛde party no gyinaeɛ a wɔn mu sie
ɛde fa Insira FM ne Nana Kojo Jantoa ho no ɛtu dwa yɛnkɔ ne yɛnkotie ne kakra kɔso a ɛyɛ group a Ghana obi anim sɛ de ɔmo fa asɛm a ɔhwehwɛ mu fa ɛdeɛ na ɛbaa yɛ a yɛfa wɔ ɔmo a ho deɛ ɔmo tumi ka adeɛ no kɔhyɛ paase sɛ ɛno nti ɛyɛ awerɛho sɛ bɛyɛ no gu aseɛ ma multimedia sɛ asɛm ɛte saa aba na ɔmo anto ɔmo bo ane ɔmanfo adenkyerɛ ahwɛ sɛ adeɛ no kora bɛtumi ayɛ no kora anaasɛ ntumi nyɛ no kora ɛno nti ɛdɛ yɛbɛtena ha yɛhyɛ wɔ mo sɛ ɛnsɛ fata ɔmo gu ɔmo anim ase ɔmo kɔ back na ɔmo kɔhwehwɛ mu bio na sɛ bɛyɛ na as the Ashanti Regional Communication Director ɛne MPP panimfo wɔ Ashanti yɛn nsoma yɛn communicators ɛma Nana Kojo Jantoa bi a ɔmfa tuo nkɔfo obi ti yɛtu yɛn ho fo sɛ efiri na ɛmu ɔnte sɛ Nana Kojo Jantoa bɛsɔre afiri saa program no so yɛmfa obi ankɔ hɔ bi yɛtaki saa decision no because media ni a wɔbɛsika atɔ n'atwene na ne yɛ bɛtumi ate sɛ sɛbi ɔbɔdamfo kura sɛ wɔanse yi a wɔnya wɔn bɛdi twatwatwa ɛno nti yɛntumi nsoma yɛ nkurɔfoɔ aberɛ a yɛmmɔ ɔmo ho ban na sisi baabi a wɔduru no deɛ watra ɛnɛ wɔte show no so ɔse ɔmo mo defending social media nya because ɔno aboa ne ho na ɔno sɛbi ɔne agyimifoɔ nyɛ adwuma ɔne anyansafoɔ na yɛ adwuma nti ne Ghana wo criticize me Kojo Jantoa bi asɛm yɛ gyimini ma wɔyɛ kwasiama na ɛyɛ adeɛ a sɛ multimedia fo ansɔre ahwehwɛ mu a yɛne ɔmo di dwuma bi wɔ Insira FM ne Love FM okuma ase na ɛnyɛ yie take saa decision because of time and time yɛ dabi yɛ take decision because yɛ mu multimedia dabi yɛ take saa decision because yɛ nyinaa asɛdeɛ sɛ ɔman wɔ yɛbɔ yɛ constitution ho ban ɛyɛ asɛdeɛ sɛ yɛbɛki sure sɛ pɛpɛɛpɛ yɛbɛkɔ so yɛsɛ deɛ ɔsɔre ɔpɛpɛɛpɛ yɛ no ɔsɔre ɔpɛ sɛ ne nsa ho yɛ fitaa yɛnua Kojo Jantoa adwuma a wɔyɛ a ɔde gyi din sɛ ɔsɛdeɛ ɔpere yɛdie ne pɛpɛɛpɛ yɛ wɔ abamu ama Ghanafoɔ yɛ expect sɛ korɔ no na wɔbɔ no sika na wɔagyeɛ no paa na wɔakɔgye no multimedia adwuma kɔ ne nua Kojo Jantoa bɛsa aba bio by telling the people of this country say at least wɔn yɛ sorry wɔn de awu wɔn de ne tena nkyɛn obi abɛtena so na saa abere dodo a yɛn na wɔn bɛyɛ adwuma saa abere a yɛkasa deɛ nipa bi de saa asɛm na akɔdɔm National Media Commission ne Ghana Journalists Association because saa adwuma kɔ yi bra etia journalist a ogye adamudeɛ ɛma ne influence wada na asɛ sisa wada nsa na ɔde dwuma yɛfiri ha so a yɛbɛhwɛ mmerɛ mu na nam sɛ bribe yɛ corruption ti Office of the Special Prosecutor so yɛde krataa no bi akɔma no ɔno nso anya abɔtara ahwehwɛ saa asɛm yi mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ Ghana media fo mu nti deɛ ɛbrɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ asɛm mo kasa na mo ho asɛm na mo ka Ghana fo bi nyɛ gyidi akasa ampa no korɛ na mo ka yɛda mo asese ato yɛn nsa frɛ mo amaba nyame nhyira mo abusua amane boni ya oboama ɛna de amane boy nyina brɛ yɛ na ɛwɔ saa nkɔmɔbɔ no ho ane ansensɛm a ɛkɔ so ya no yɛpɛ sɛ yɛfiri wɔ kakra na mmom yɛda so gyina mu wɔ Asante Mantam ha sɛ ya efiri na wɔtwe yɛ a yɛba bɛwura mu deɛ asɛm no ɛyɛ baako pɛ ne nyinaa no ɛyɛ Apia Stadium sɛm a ɛmpo ɛyɛ tape bi a ɛnam abɛɛfo ntɛntɛfidie no so yɛ a ɛtwa ɛde agu ɛno da nkyɛn so a yɛankasa yɛ nua Nana Kwabena Bobie ansa wɔno nso sɛm yɛ a wɔkaeɛ no na ne nyinaa no ɛfɛfare a na ɛfɛfare ɛde fa NDC amanyɔkuo no ɛwɔ Asante Mantam ho na wobɛkaeɛ a kane owura bi a na yɛfrɛ no PV Jantoa abɛɛfo ntɛntɛfidie no so ɔno nso akɔ hɔ na wakɔtintim nsɛm no bi ɛde ato hɔnom na yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakra ho ɛwɔ saa asɛm yi ho na yɛne Alhaji Muhammad Sani ɛberɛ bi yɛtwa mu na wɔyɛ titira ne de ma NDC amanyɔkuo no wɔ Asante Mantam ha sɛ yi wɔdi akɔtene di ntintiman paa ɛwɔ NDC amanyɔkuo no Alhaji nyamenya somdue nka wo ebi so nka wa papa wapom te sɛn Nyankopɔn adom no ho yɛ na mo so mo ho te sɛn Allah dawroma yɛ ho yɛ papaapa yɛda Allah ase mewura warawoma asɛm yi efiri sɛ ɛbaayɛ ɛbɛka saa bere koraa no ɛdeɛ na wo te deɛ afiri ho ansa na yɛaba yɛn nkɔmmɔ no ankasa so asɛm no nya mmɔ so o deɛ mebusa ne sɛ warawoma asɛm a Apia Stadium ɛka yɛbrɛ na wɔne yɛ nuanom Asɛmpa FM4 ɛdi nkɔmmɔ na wɔde ɛbaayɛ sɛ NDC amanyɔkuo no su ne ne ban wɔ Asante Mantam mu no kame akɔakɔyɛ sɛ ɛyɛ biribi bi a ɛwɔ hɔnom asɛm ogyide mapa sɛ wate ai mate
wada roma ene de yewura kwabra bobi ansa so e kan de fa ampache no so wate menti bobi ansanka bobi ansa de no e kire se e kame kwakoye se mu pe bibia ana ya na mu dwa to asante mantamfo nanso kame kwakoye se bibi no amo pe no mo nsa kawia na so masan da mo chi de ma asante mantamfo ene ade a ne nyina no eye NDC amanyoko no nsama asante mantam ho asam ana ye kan waye titire ni pe de ma amanyoko no yentimi nka amanyoko no asam ebra ye musaw no ye nye wadwenche ne unsusuye e wo ho eno ntina papa ya fere wa wiei yo medase me fe se mama me kwan wo mo fidi kesi so na asema osi bobi ansa kan ye no asam potre be pa no kan ya e se me comment so what is say na bobi ans alaje mpacha wote menka oh mi tun kapa mo ningina no ayese wala roma de apia stadium e kan ye bra na woni enuan masempa FM4 e twetwe nkomo no se kame akwa se dibra hoduo bi e wo asante mantam no mu a anasa ebia dibra bi mpo na wo kope na ye hwe wudin no na kame akwa se wudin no e soundo se de ye akandin no a na NDC amanyoko no esi wo kwan e wo sa dibra no se untimi enkopere eno ye de edikan eno na etoso mienu ma ye wura kwabna bobi ansan so e de beto so se ekoba se mu pe bibi dia na asante mantam no aye ye pedianya tumi sa amanyoko da daroma tumi na papa mbepere wa daroma ne tumi ni ye pa se ni asante mantam hankwa but no specifically no ka asante mantam na me sentence on asante mantam no daroma right ntin wa daroma ye kan se ye fa ne se bi former chairman well the edikano na apia stadium wonyame tipe na wakeka nsem se mameme masoso no so de tosu mienu asema woka ye se odin ya kan din ni we ya eyentro eyenkontompo wodi amam opeso se party no in Asante na manika sa no it's never true sese ubedru baby anata ope jina brebi wa Asante mantem ha na koye akadin a na yi wodina frem now tie mi ye efrisa NDC ba nyina no na pia stadium on ka ye ho no ye MPP ni wedi wonim abakota me wo NDC no kumasia kachiro obi ata me say let ma pia stadium nte say kama NDC wo ho no a ye sha ase no na wonye NDC ni no ye MPP ni number 1 number 2 efrisa NDC yati party ni bapum de wo bia ni wa wo kutanta fudina wa ye chairman da de bia tantifo akandi fo no kwa na ye wo mu na edi chairmanship no me Alhaji Sani me ni the first person before so ya ekokodi first vice chairman ama el bapum na minimo ebinumu kura wo mu se yam pili ma minyina no mili ebinumu kura etwe bapum ne it is so be attached say people appear stadium attached say will be udi ya kadia ya moji baby nyina eyentro eyenkontompo party no petrol or sell no at this time anything woman kasa no I'm saying that with the authority baby I will pay me mo pa mo friend na mo friend e wo mu studio no me face me yeti party no nka ho woni mi dia wo ya me wo Asante mantem ha ebra bi sorry ya me die NDC me pe ka hira me de so ya me de nam a me ton ta ma fon ton maye wono apia ni mu de oye enne wo be ka sa asem we ya na me Alhaji Sani de me hunu se ajumponi de woni tim wo peso osai die peso mi me peso bia mo bu sane se one out so kwa card ya yesi manam pa se bia kwa form me pese bi ko gina secretary me pese bi ko gina wo mumusa se kwan ana akwa bia yesi manam pa
Alaji say metie wo yie pa na say apia stadium no kura na say won head anye NDC ni mapa bia saa o. Ato. Wo ba mo da ben. O ba mo na benya dodo die dia. Eno ne chese na we NDC ni. Mahamanti na wo ba NDC nya Mahamanti anko no mapa bibia wo NDC mu. Atra na me wonu kremo a wo so chiri pra kontre. Na ya de no ankra dia wo se medi nkwa no. Na me repre kontre. Ebi no wo ka no. Wa kura wo ka we kire wo no. Ubi se enti me take so onye NDC ni a. Na wono wo bedidi adododi e wo mu no obedi a. Memwa wono ase wo ba ye na His Excellency John Dramani Mahama na Dawroma enwanya wa bosses ya wo timu. Na party ni de woni mo ho hwe. Onam na obobo bela da tie mu a no ne chese onim party no. Wo bia dia santemante ma wo ya tani a wo kofa bi. Chese susu no de to so miensa. Me pesa mo am party office. Ekrofo ayo o ma dun so begina. Na yen satefo Zuba Ejina as regional secretary. Zuba, a former DC for Boise. Me am your fast. Wojina. Wabi Nebutan so will be a catcher here, Malinana. When you know me, one will start to my pet said or Mokano. Not send him anyone in party. No, I didn't so swear. What it ever and I can end this to want them. Not just based on the Wuka, like you here. Not just I've been now over the pebby, the material. I've been what did you cry that? What did that? Alaji, young fan, since one I say, Minim Salaji, what here? We will be a woody acquitted when this Musa the A be what to say. Yeah, Tete, yeah, we are crying people for our friends and trouble and shame with you who say. Yen we are Bama, Nanako, your grand tour, ya or in Shira FM. Ya or your morning show host to know. Or Matete, no one and tia say. Mo flag bearer John Dramani Mahama asoma me de sika bi abrɛ no ntini saa ye ntino omo fa omo ho adwen sɛ omo nkɔ ne program so minim alaji kakra bi sansansa no wate. Well, stadium di kaka ya ro apia stadium na kae apia stadium ena ka we suso entino se gatwa eya brantie bi a me alaji sani me penasam me call program so ma me hontome but me say it true what you say the okoka na sempani ila e pesa asem wo ni na ayen tro ayen kontompo tama ye dis kan ma that one no ogina ho and I want ye dis kan ma no so won fanko won ko pa achew ama woni jatu atna ka mu ma wo munye video ama video na ba bontene said you kan ni nyina wo boa na ntesa no pa achew mata look at when ni send for we kata eye da mi edi ye adwuma NDC dey yam fa no ho wono ata de ono aka ye no woni gira ble bia wo NDC mu ye nya na ye NDC ani ye nam ni edi ade ekọ regional chairman ni executives etokwa be no abato de eba ta na tie wo bia keka nsem but eno no kire sa asem bia wo ho nsem a wo de to dwa ato so no wo do aso oboa Alaji Alhaji me ba cha wuntie me kakra wana alje ni die kwa so da roma yo mate me ba cha me nyimi nua apia stadium edi ko me pese wo gina so kakra na me wa da roma yes me nua apia ma han Sompa FM so ni apia stadium pa cha ma han Sompa FM so ni me jo so radio papa radio studio ho fe ene ho kwa apia na ho te san nyame adumo na yani wa unu ya pani Alhaji Sani na edi nkomo yi wo chese wo pese wo fa kwan bia so na ugu NDC amanyoko no asante mantamu asam na tesan Alhaji Sani no mienu emu de he former chairman senior o se papa bi wo mu studio e fere mrantie hene wo ye pani wo ka job 32 a o sinye de wo fu dwene ni nyansa enye sa wuhie obi no wafu dwena onim nyansa mrantie hinti kasa bia ka me be ka cha Alhaji Sani no mejai ai apia
Meba apia meba ile tie me masa papa no kasa no me di bua man say o pani meba o Alhaji Sani say menye NDC ni a enye hwe omampani kufo oye adwuma wo PNDC 6 months Rollins kura wo the party Alhaji Sani kwadwo no bi obewu no na na ado ne nam enye hwe me kan mpani kasa me ni na tem na the age Alhaji Sani wo no mi wo bia kamne ne be debate me nkan hwe me see Rollins a wo the party na Alhaji Sani kwadwo no bi no obewu no Alhaji Sani me see Rollins wo the party obewu no na na kufu ado dem na nya hwe wo se me nya NDC ni a me nya NDC ni nya MPP ni NDC kina enya dwo mama ni su ni papa esi obi Alhaji Sani me nya NDC ni a nanu ye be ko Supreme Court okoye fake na ntwe bi okotwa ya na opasa be TV so no enipa ofre mu so mo kra megina no no ka sa me gimi se me na opasa obetwa me ba ho bi se me nya NDC ni a wo so otwa na ntwe ama joma ama woni Supreme Court then ofre me ba ho busa na me Ajin bacha wo ame o ka kire se man frɛ no man suma wo biara an frɛ no one na tie no obae ene two nsɛm na wɔka no one appear stadium when me very well ene me very well masa mo bia kesi na o kana nya meka bia kire do papa o ya pani bia se me bo ma dwe kire sisi en ma mintie tie ho ase wo komo no mo no ti ba hwede wo de ma mintie me bae no Nyamina mbeka se appear stadium when NDC new. Mebwa, me na me kan ye. Masa mo ma tika se ni ye na pese me ma na ansa pa. Oh, jai, ansa ba na obetimi ama. Ansa ba na obetimi ama. Ansa ba na wo ye NDC. Oh, masa me nti papa re kasa no. No kutahama. Bubu NDC. Me pa so ye te won ka papa I don't yeta one na tiene emigum ya no mo kata kire bebrebe Alhaji watchra me kata maja ka sem bebrebe wa kire Alhaji me pa so ye te won ka pa wada roma ye di na ye ti o papa nice wa kire Alhaji me pa so ye te won ka wada roma why me ba ye no ona wo ka kire me se apia stadium say wonu no wonya NDC ni anam so ntimi nya NDC ni Frank na ba me apia say sapia entokwa pa woni di matem mi donya kopon mi donya me obo so ni atase se mi apia wo betu kroma apia na me ka kire no woni me o pe di matem o kwatse atam na o di tu kroma ha di profatam no o be ti me ka so be di matem Masa ma ya o dey the one was to program no that's make sure say me ba la no so no onipa bia wo tie bia mi say mi ni di Alhaji Sani atenti so ma ni di batam a na wo ya ye referee a open tokwa Alhaji Sani Apia stadium metu krom ha Apia stadium Masa but utie enkomo na Alhaji Sani say wona Alhaji Sani say Apia wo ya de me NDC ni Apia wona akoto word man no Masa tie Apia tie please tie asema me kan ni nyina tape enyese ye betimi abo achiro Apia me papa panim Apia wo hwa de wona akoto word man say tie me Masa tie Apia tie me na mafrɛ wo Apia tie me na mafrɛ wo tie de me ka no Apia wo na roma wonte sa tie de me ne wo ka no me say wo enhia mudie na wo ne ye nua be ma na wo asempa FM di ye no won kasa mu na me kire mu asere Alhaji say wo se kanema mpani John Dramani Mahama nti na waba NDC say na me ka asem no nyesa na wo kan
eti say na akacha alaji say na odidi matem alaji say na me church mo kire no tape no hopa bra bagitie masa apia hopa bra bagitie no tie asema me kai tape no ha na ma bia ma no na makoka asem adidi pa nyesa mi so alaji say na mi so na anya wanwa o me papa panimu da bi say enkomo na ye bi say account ye ba mu a na ye ntia asem no ase apia interview me tie me masa o ma me kasa wa go tie asem pa interview na me say eti kromo ahwa na ti kromo ahwa ni mr me say nya dwa ma ka me nya ndisi ni say na me ma kire mo kire alaji nti de me ka no pesa wo tema say na alaji say ni kasa ni be pay scan that kind of things no one na can just say MPP ni NDC ya koko pe heavy o who told you because nya dwa ma ma ntina me ya NDC ni amaka asem boni ana eti o na alaji say ni didi matamu a mi ni bi enye say we do ka say metu kromo na ntina me ko be chi o me pesa me ya kwara say akwara nyansafo dia wonye no ma anya careful na ma no akopa na makoka sa makasa tia panimu na ntibisi alaji seri si nya ndi si nya ti be ma wan so se amampani da da ro se hotel part odi ni mo ja ye no o be wuo no na oni na nado ne nam eti same me nya ndi si na alaji sani ka eya wo wa da otuma no ano alaji sani di batam no di batam ntem mi bi sa wo se me nya ndi si ni a na alaji sani eyaebompaye ekunantwe bidie no mima pia stadium me ba bie no di apia stadium eno ebra mo bompaye na ye ni ho apia wo person betie bia na apia I respect you a lot. Apia, I also respect you a lot. Na the person betie bia na me na ma frɛ wa apia who can it kura me see me ya wo me to you pifie enya John Mahama anu ada odo di chebe kamenya NDC efri tete besi ne apia no na me pesa wote ase se asem we na me kire mo kire alhaji se enkomo me ne bedie no sei ni se na mato me bo ase a ma kire mu di akire no na me pesa wote enkomo na se e ti wo se se alhaji sani nim di o ye ntira otu odi o start odi matem woni watem apia o ka tia se obi ba se obe pesika we dey ense na mi tiebu akire apia to say papa ma alaji sani I can say o wa fa asi apia stadium say nti alaji sani sabi wajibi so didi matem alaji sani ni to no me ni te bone mi shia na gu akwa alaji sani junior yi onu akwa na so le chia me eti ati na say we apia when you senior ho asem ne na kan me sabi ko junior hinie alaji sani junior yes ne alaji sani senior baby wona me te bone akwa chia me eti ade na esa koto word man say apia sare so anya ndi na menya ndi apia tie ya de tia kana apia tie asante kasa ye kan to be ye kan ye kan yi se kasa obi two word ma obi a na ya tenie tie asana me ka kire wo na apia me sorry oh sa asante kasa obi ka kire say ma two word de ma apia stadium ma kire say maka asem woni kwa sa me ka de kire wo min two word ma alaji apia please listen to me please apia ya dwuma na ye na tomire bia wo frɛ wo bi na bia won te asem no a wo to bo ase akire mu kire no na wo hunu asem a wo bebusa no nso hu yi ano de be ma wo min two word ma alaji senior alaji senior me frɛ na me busa na say alaji senior ya me seso ana word na o kan say metu kro me ko report say wo say the odike ko kan asem wo ire pa no ya ma ire pa fo ba no me ko body say wo gira radio so ma o alaji senior me seso ana ma ko so mo bia twete say metu kro mu a ya frɛ wo say ya do di part of a conversation a be yo de ana na say wo yesa alaji ai apia Mr. Alaji Sania, enya news. Bible saying kesen tiam ni pa masa wa papa panimu. Me timi ni natam. Upon the okari nyina upon kan ye chesa. Me nya ready some ne be banta. Anya no. Yo kasa me nya ndisi ni o. Ba jo mama timi to ba me ndisi jo mama wi ni dwe na ya. Ndisi no mo dia o mo wu ndisi no. No ma fa. Na me ka kese me ka maka. Ya Alaji Sania na ko. Me se card na e kwa ma anya bi. Me to Obama John Mama. Eye John Mama kamenya ndisi ni. John Mama wiye nya me di 4 years bana. Ndisi no, the ordinary dia di moja ye kwara wo kworo no ye MPP ni. Nti obi enfri ba bia ma 51+1 buza Alaji Sani. Wa na benya. Ma na mase na ye mfansi. Alaji. Na me na wa kura na e kasa no. Alaji mpacha wo ni wa fa se apia stadium na e kasa yi. Minimum apia stadium. O ya hwan. Alaji e fa me kwabena kese. Kwabena kese. Alaji. Na cha wa more conversation. Aden Alaji. In the sense say
Ofra me na ugu same. Atemo a esie. What do you mean defend me to the hill? What's my team I then? I can't say you one and so near NDC. What confirm mama? That's it. Now me contact appear through near NDC near. Is it a attempt did it? There were no chance I was so over 2 chrome hand on the end of the 1 trim hours. Listen. What say? Someone one can't be me. Send me ya will make it in my time. He said it. I look around on me. So now wasn't to do a kind of be a large patchote. Well, there you go. Well, you are there to facilitate between me and Apia Stadium. Minister idea and allow you with all respect. Why? Okay. Me be said me saw a jag between warning Apia Stadium with all respect. Why? Me facilitate between me and Apia Stadium. And me can be man can be no my car. And so to me can that everyone can we. Me point no. And I mean Alhaji much and say as someone me frɛ wa na me busa no Alhaji. Na wo ka kyerɛ obi sɛ wo bedi di na temo a na me matra ha twa wo sɛ bedi ma wo di ma sama ko free. Alhaji ma yana wase wi why? Alhaji ma yana wase na. Abusia we no eye kane asantemantam tetere ne de ma ndi samanyako no Alhaji Muhammad senior na wote se ye no edi enkomo yi na afensu nua be ma Apia Stadium na wote se ono so ye no edi enkomo no ebra wo ba mu na ono so ebete ne nte ho ewo asem yi ho no abe heba clinic tan so apatrapa new site ho yare bia betwane na de tie ne se wokwa honhom fam ene honam fam oboa na watu ase de ama wade bia kire wadwen ewo asetran mu bia no beboa wo na watu ase de ama wo ade bia ye body se yare no se wo hu abe herbal center Dr. Pania enka chikura enfama de ase yakoduru bia no o wano aduro ya obaye hu adwuma e de ama scan bia hwehwe mu bia ya wo pese wo ye bia tan so apatrapa new site ho a 0243 34 53 92 0243 34 53 92 na FIDO eno wasan aka no ho bi no kan ho aduro bia nka dem e tere se no FIDO aboa ma obi a ewo ekurom edika no nya 200 Ghana cedis trosi no na se 2000 ya de sa ya wona wotam e de ekro de ohia eye o valid Ghana card ye betumi aboa wo na se no so se enka ntere se enya de se obi a be frew omoni agent bia enti wo bia wo ho na wonya call bi sa asema na so obentian frew se me ye adwuma me ni FIDO fo na ye adwuma police station bi e ba wo bia no ma wo mo enchi no FIDO de hia na se be call Google Play Store ho no download one app ni bi na wona ukọ wanim no wo follow instructions no a edika 200 Ghana cedis etoso biom 2000 na ukọ wanim na ukọ Google Play Store na wo download one app no a star 711 star no about 9 miensa no about ash na etem. Remember say cloud internet, they are the fastest internet in the world. Was see yan kantra was say ma wakoma enko from wate ebia obi the internet bia be fa chiro ho ma say ahanya wadwuma ni nyina mu omo ba abe fix internet papa bambom fam bibia ba bia ya pesa wo the internet ko empo epo asekora no wode beba ho na ediama ho top higher woni enuanom Love FM ana edi ehwane mu 0244 601 933 0244 601 933 na waje oso enu achi akwakwa mafia series no ye kanfo de ma wo se wa yo si one ventures later one media ana aka bo ma brano ya na ye gi wani na de tell se memenda bia nwume no nwotwe ana ye de ba wakwam na wukura dan so ya sansi su biom na ye de aboa wo efe papa na 21st clinic sciatica expert babia all the regency ato apete abe herbal clinic tan so apatrapa new site ho sanso na doctor time da so medima for herbal center eno no se no so extra comfort limited obada na wada na ho wajeja ho kama Odi for Samuel Power Ministry and Counseling Center was who drew up what one what tia yare no ka honhuma sam e ka honhuma hinta sam ka nyame adwen ana ede a kire won tia fa ho hyem na emu ana bibia nso enko kama emfa emma na
ebeboa Sompa nkɔmɔ nso sɔfo maame premier ni adazo a I like here love obetena ase efia da bia nwumre no 9 ekosi no nsia na waboa awaresɛm wo metena fi ha ne mo wadwenkyerɛ ne ade bi di opese ye ma wo bia no ɛno na ye boa wo saa kwan no so na ye de abawo nwumre no 9 bia efia da bia ekosi no nsia na waboa na bibi kyerɛ wadwene bia opese obeso ya sene so afrɛsisi a na yenye wo so 0242 725067 wanada roma ana omoboa ya wiai yade ensam no ebrewo yebre na so kra apa ho na Rocky adaroma ena oma yebre no kakra ede eka ho yade na se oya ade osamufo pani yewura asante yeboa Benedict eno achi akosua somua kukuwa Libya Burger na ya oboa ma sofo mame premani afia ajewa kode oba pa mame ya owa sanso so ena akwanya ako abro ma chiame nimo ena afenso so awa nanom ene editor Dennis mu nyina eboa ya de ebrewo underground editor Dr. Silas David school fees Akiola PK ni Rexford ena afenso Godfred ene abusuafo ni awo ho nyina so eboa ya de ensem no ebrewo adwuma we yekɔ nana kwabra kase ye medin mene akosia ejewa kwade boatin